ayɛ no wade foforɔ yɛn nyinaa na yɛsika wode nsuo bɛyɛ bɛgye wode nsa bɛyɛ bɛgye ne nyinaa ɛde yɛ yie yɛn nuanom Methodist asɔre a ɛyɛ Jerusalem a yɛ maame ɛwɔ mu class wei ne yɛ maame na ɔda ano onye du baabi yɛ ne class ma ne ba adwoɛ wɔn asɛm ne sɛ ɔmo kura wɔn nsɛm nsuo trepas yɛ ne bɛboa dwumati yɛnim sɛ amanfo abɛtena ase yɛ yɛmmerɛ mbɛwo yɛmfa nso ahɔho yɛagye ne yɛbɛsa agye bie wɔ mo hɔ nti yɛka ne sɛ yɛdam ase nyame wɔnhyira mo dije madoko mene wɔnkɔ ɔno ma menkɔ ɛyɛ o yɛbɛdam ase sabere dɔm bi pɛ sɛ wobɛkyia ɛyɛ yɛ maame Lydia ne bɛg si ne maame no ma wɔwɔ sprinters wɔn na wɔn atɔ santen a wɔreba bɛkyia yi wɔsi asɛm yi ba ebusua mo ma so te nti wobɛkyia ebusua no ama ebusua dɛm fɛ due ne hyɛ den ɛna yɛakɔ yo yɛdam ase yɛbɛsrɛ ɔma ha yɛ mmɔden ana bra sini yɛde kan aka no bra na bɛyɛ wɔama ne pɛ biara wohwɛ bɛbo yɛra de bɛnya akarehwɛ no bɛyɛ yo sɛ ti dom fo ha na sɛ ti de akɔ apɛgene ɛyɛ apam 20 ne na ɔmatu wɔ ha yo ahosu mu ne ɔbɔ soma ase aborɔfo a wɔn ho yɛ fɛkyɛ America abɔnten so nyinaa yo yɛ maame ne PAC ne babarima a ɔwɔ UK ne ba bi ɔwɔ UK de agya no abusua ɔwɔ ɔbɔ soma ase ne ahosu bo yo ɛne nkran wɔn papa yo ahosu ma me dollars ansa wakɔ wɔsi wɔn baa yɛ a wɔkura wɔn nsam Ghana sika a kan no etimi tɔ asase fiti akɔ kampo ano okuta wɔn nsam 500 Ghana cedis wɔsi mpɛni di na mo fa mbɔ yɛn adwuma di ɛyɛ kra bɛhwɛ mpɛni so bɛ di mu ti wɔn asoma da ase ɛbi bɛ di o okɔ amo iwɔ wie no okuta wɔn nsam supa adaka mu so kronkron ndakama dunum yo ɛyɛ 15 packs of water nana ankaba ahemfi ahemia wɔwɔ ɛyɛ amono kuro kapɛ ankaba ahemfi ahemia wɔn ɔno ka sɛ wɔn so ɔbaa a aman no ka so 300 Ghana cedis nya wɔde kuya anamoni na adwumadi a wɔde ahwɛ na nam kɔ so hemia ɛna ɛyɛ dabehemia yo ɛna aberewa nso ka ho yo wɔn sɛ mpɛn so nsoma da ase bi kura bi o yi asa kɔ yi ase ehu prison officers fa asa da sɛdeɛ busafɛn bi sɛ den aberewa tia ɛne maakora nana gya asoa nana afrahene ɔsɛ dɛde ɔbankyerɛ fo wonya prison fo officers asawa wɔnhwɛ ɔsɛ the prison officers nnwom bɛbɛ yi ɛkɔma wo abɛsɛ obi a yɛma 3,500 dige tìmɛfurufo na bɔne ka ho ɔyɛ prison officer mɛ bɛfra ɛnsɛ no bɛkɔ wo abɛsɛ obi a 3,500 wo ansaw na bɛsaw a yɛba bɛgye wɔ wɔn ɛnti dige fɛn nanto yɛwɔ ɛdam ase
for once you can't tell me once I was a penny. Or best than what you are out so. And that's in a say, once you can't we are Ghana card and Nobody, only Ghana card and Dobram with him. And see, I find that a Busa Penny or Condem, Edamas a pass and Bobby and Benat, Edamas say, Eo. That is how that you are. One more, whatever go. Yes, I said, Cinnamon, the Gabi, Dan Busunia Frama, Monka says, ruins Moma, Pine Water, would my dinner for you. And see, you have been here more, you. Honor the well about what I saw them once, I said, yo, Lydia, Fernando, you know we are going. I wish I would, Edamasi. Of remembrance, you know. In fact, we'll be encouraging Mammy and so on with my phone. Montro be being fun na enkai ye waye na ye nkaya de enna homaye ye bese bi oba na woni tumi tra enu tumi here that dey we ba go school we school bon atro bi be tumi atro kase bi be tumi atro de mam obo be tro nkama ye no sha ne da so twi men che isa se bring yo nti ye ma ye be ye na wo fi na wo de ko nti ye wo de ba ye mo mo de fa ba ni jo. Yo, my biara, the name of Kasoa, Opedianim, or call and Sasha and Baba Poa Mononi. Young Kabian Sim, Fufiam to attack Nankapese Variabam, Abamono, Rubia, and Pempino, and Tafuni Ugari. Now, Ugaria, Ugar, Fufi, Rubia, and Tafuni Ugar, what I got Fufi. Na fofi ampia tam we gware abam jese antia sempa atabi enyanze mi mu ne mu yere kam asem sebe yere ka de si asem so kire se ebusu antabi anje woti anase odishi no ma bibi kakra oso na ne interview ti ne na pene shia se obedi na watwe enti ni gina kosi se eye odese Lydia ejebia Boafo menu oroko pransa ndedi na otweda na ne kwan so na ka se ye de da ye bi bia no betuga mpani busu a wo chichim nya wachi ye be si bia no nya so beti nya so anti ni pempem bra ye de nya so beti a akosi bra odese ne roko pransa nti ye ngre wo twem nti mpren se onye a ye de a umani ana bropono na be wa ye de ye do bi bia ra se bigi chimefunu fuma na mpudumu kanu no bia ra ka sa Asya kuma musape ane asya kuma abretia nana no pe nana sukame kama monokrum nana fa he amonokrum adese abusia ya tuani nana koso nimia nana ja so ane wosi wonde so mpani ko ko mewa no ebretia ne ma abretia pe ama asya tse woni be sedu akoso apaya sama se ho to na yang pamer shuni na wa mana tigawa na washa na ompijawa ya asamba pe bien ya di sibikema aye August de kan de to sendi and de to sendi sa obaya mana paro di jan kon ka first second third August awa moro ko ka pe you fourth so kan and first no Friday na second is Saturday third no is Sunday and fourth no Monday obeni na wa moro ko ka pe obey bia ono ko ka school enti na ka be mesere se obi ala treo ufo na obi ta atri bi so na awre fi first second third fourth August o amono ko ka enti erisia se na odo odo abai mu na mu kai na mo odo bra so enti bi mo do na be nine ka be eta obi bia ala ase e ma abusia ne ka pene de be fedi also de be fu asasi de be fa government you as a Kasaba, a monochrome, a Subutia, and she direct name for Hatati. If I'm whatever you, if I'm whatever you, I don't know with you. I don't know with you. Tio, Sassy. Ama Okama Fuenia, Okama Fu, now Corridemi, we are Stoffy, now Canadian, or don't go see Boafo, I do namely do strade. Sebrani abenya kanade fache na wa pri uko me bia bra
bram prim osoro debrifa asase ya boni ama debrifa dio owo kontonkuro ikudo nya amansan katesia obotwesia brempom na utwasesie ye ma debrifa die info ahiri bisa wo anafo ahina asemo yer kaneden ni odese ko mande adi nyaye asomkan ni so mande debrifa dio odese okoi abruwa tie so kwaso ko se gusu ukọ na akọtu akwantimfi na ode tumpa bodi ajeso na ayo odese ebusu apere se kwaso na nkoso hemia also odese be ukwa chere no se wo mua na wo tutufie na bibia ye krawehwe na naja so ahene akra mande debrifa dio odese opia obia mama mande debrifa dio Ghana adesha wo nsu bi wo de bi ma mande debrifa dio English e kuya nga wo bi sa ku bi ngo sare wo so o sa ko kwa mi atu ya kuma ambulance mu kata re ma mde bi enkranga na mani anate a be kuma ne ba kuma o ke jebiri ma ye ko lu wo buto wo be wo su ti kamwe ale wo aduma ku bulu la de ko ti ko wo so mde bi o baba na wo sia baba o baba ja pata ba de bi ma ne o baba na wo sia ma mbruzi na ri be ba to ke se to re tingere ko na ha tu kasi bi tia ai ko no anga ko to ko sen ko sei o bi sa wa o ti ja ne wo so mde bi o oyi baba okuna biara nana emfane osa semu ye kasi ye dijia e be hwe sutra nti ebisia na yakọtia so mo ko ka mesre se dan bi no bi biara wa ye do bi biara se abra ma de fe no de se opia de fe e mesre se o mo fon ya kai na bra nti atete no kakra e kape eye nana sunkan e we no e be fe na e di se abra e be pida bene ni pida nana ndo so na mwa ku fitie yo nti na lese e mase e do bi biara se ponge e busuara ne mu nana ndo ero ku fitie na won ko di fitie mu ko won ko nya we ye mbom so ye nti sabi ya changa sima e o ku bi na ya so abro chale pa no sorry o e da mase e do bi biara se e do nya mu ya ni nya amodi ase e da mase odesi ko mo bra bro bu afo ya bise bu afo ya si edu bu afo kra na mbre pongi bu afo menu bre pong e bi afo de na na de se pongi